Yɛrekɔ Kumasi nti mɛsrɛ sɛ wobɛ like na wa share na wa subscribe sɛnea wo nua bi nso bɛhu nea ɛkɔ so wɔ ɛyɛ Ghana man mu ha na wode ayɛ afutuo nso ama obi. Kumasi asɛm a asi hɔ ne sɛ ɛyɛ abaayewa nɛɛseni ɔsɔɔnɔ bi a wanya masoni bi a ne nsa akyi dendenden ne ne nsa mu dendenden ɛporoporo ne nsa mu ɛde hwɛ no. Masoni abɔ ɛyɛ nɛɛse yi ho ka kyerɛ sɛ sukuu no nyinaa wɔno na ɔde no wura hu na ɔse, "Abaayewa ho ɔfɛ, mepɛ sɛ mede wo kɔ nursing school na wowie a mawoa wo." Saa na monkey dey work, baboon dey chop no ebi nea mason ni ayɛ ade. Girl yi awura ɛyɛ nursing school, kyerɛ sɛ school kɔ so ano no na esan so ɔyɛ mason nti ɔwɔ boss a ayɛ sɛ ɔyɛ n'adwuma ɛdan akɛseɛ no wɔsisi bi na ɛyɛ ne boss ɛde sika ɛbɛgya ne sɛ wɔmfa ntoɔ na ɛyɛ 150 million tete ka ne sika no na emu yɛ ayɛ du ɛne ɔno ankasa ne sika nkakrakra bi. Wɔahu baabi a amfa sika ankɔ ankɔto bank, amfa ankɔ beebia bank bia, na emu ɔde kɔto ɛyɛ nurse ne rural bank ahwe ɛyɛ sɛ wɔnhwɛ sika no so ma tam so yɛ a ɛɛ boss agye sika no nurse de nɛnɛnɛnɛ kyerɛ sɛ sika no ahye. Ɛnam ɛno so ma ɛnnɛ brɛ yi akɔ n'akɔ ne wakɔsɛn ne ho akɔmfo agye ɔno ankasa ne kra ɛfi ne nsam. Na adansefoɔ bi ɛkɔpie mu fi hɔ, yɛntie na ɔmo wɔde ma yɛn. A yɛkɔ no, yɛne ɛyɛ former assembly member a ɔno ɛwɔ Ebuo kurom, ɔnabo ɛyɛ Baso a mewɔfa ɛkɔdi nkɔmɔ na yɛahwɛ aberanteɛ yi na ɔyɛ masoni na nsɛm mu a yɛtete no ɛyɛ awerɛhosɛm. Ne nyinaa ne sɛ sika bi ɛbɛ ɔnoa ne sika ɛna sika a wɔde yɛ adwuma a wɔbi de ama no, wɔde ama ne girlfriend na ɔkɔgye sika no, girlfriend no amfa sika no ama no. Masa no nso ɛregye sika no firi ne nsam, wahyɛ akɔnfo awu. Ok, yɛnkɔ me wɔfa Honourable Baso a former assembly member ɛwɔ Buo kurom. Ɔfa maakye yɛn. Na apɔm te sɛn? Yɛn nso yɛn ho yɛ. Meda ase sɛ wo ne wɔfa ase na mpɔfo edi nkɔmɔ on Fox 97.9 FM Kumasi, Fox 103.1 Takoradi, Hot 93.9 Accra. Na yɛte nsɛm bi efiri Buo kurom sɛ aberanteɛ bi yɛ masoni, wahyɛ ne ho akɔnfo. Ɔfa asɛm no ɛba ne sɛ, Honourable. Ɔne sɛdeɛ mote no saa no teɛ. Ɛna nɔpa no ɛhɔ na yɛfrɛ me sɛ aberante asɛ ne ho akɔnfo, nti yɛfrɛ apolisifoɔ ma ɔmo ba ɛne yɛ nhwehwɛmu. Na ne nyinaa ne sɛ ɛne sɛ ɔne abaayewa bi na te a ɔyɛ nɛɛseni a ɔhwɛ ne sukuu, ɛna ne ma sɛ sika a ɛyɛ 350 million a ɛwɔ aberante hɔ na ɔda ne ma ɔbɛyɛ sɛ ɔmfa sika yi ntoɔ, ɔmfa sika yi ntoɔ. Ne ma sɛ ne sika no bere nso sɛ ɔmfa sika yi mu a ɔka kyerɛ ɔbaayewa yi a stories no ne tena no tena yɛkɔduadua mu a saa ababaawa saa saa ne aberanteɛ foforɔ te, nti dɛ sɛ ɔde sika no yɛ dɛ ɛkɔ ɔfa sika no ama ɛne sɛ ho adwene a aberanteɛ no ɛno akyi anadwo ɔdaeɛ a yɛsɛ hɔ yɛ a wasɛn ne ho wɔ ahoma so wɔ ne dɛm a mede ho mfoni no ɛkyerɛ sɛ bu ne ɛsɛ deɛ ɛkyerɛ no no. Na Honourable, maame misa wo saa aberanteɛ masoni, sɛ mete wase yi a, na sɛ ababaawa a ɔne no ɛteɛ no, ɔno ɛna ɛhwɛ ne nurse, ɛna ne master sika 150 million ɛna ɔde ama ababaawa no sɛ wɔmfa ntoɔ. Ɛbrɛ so yɛ a ɔregye sika no akɔyɛ adwuma no, ababaawa no ɛmpɛ sɛ ɔde sika no ɛbɛma no. Saa ababaawa kuro yi nso ɛne bɛrima foforɔ ɛte meboa. Eti ɛbrɛ no so yɛ a ohia sika no ɛde akɔyɛ adwuma no, ɛna ababaawa no amfa sika no ama no. Ɔmfa sika no ama no. Na saa aberanteɛ yi ne din de sɛ, Honourable? Mede ne din de Ata na ɔmo frɛ no ba, ne din ankasa de mu no. Na ɔmo frɛ no sɛn? Ata. Ata. Na yɛsi ɔyɛ masoni? Ɔyɛ masoni. Buo kurom ankasa yɛte sɛ ɔte fi kɛseɛ mu, ɛyɛ nokorɛ? Ɔte fi kɛseɛ mu sɛ ne kasa no mu nyɛ ɔno na nade no aberanteɛ a ɔde ne baa Kumase no ɔne ne tene sɛdeɛ ɔte ka kakra Canada, nti ɛno anwummerɛ na ɔfrɛ me sɛ deɛ wate no nti ɔkɔ ne sɛn de aberanteɛ no picture maa me a ɔte sɛ ɔmu no korɛ, ɛna ɔka sɛ ɔno kora ne aberanteɛ no ma na ɔte a ɔde ne yɛ n'adwuma ma na ɔtua ne ka a ababaawa so yɛa ho wantwi wantwi, nti ɔtu firi ne nkyɛn wɔ South Africa ɛde bɛha adan wɔ Bokom fi kɛseɛ mu no. Nti aberanteɛ no kora bɛsɛ sɛ sɛ mpempem kora n'asase bɛyɛ ɔno yɛ adwuma ma na ɔtua ne ka a wɔfiri ne nkyɛn nyinaa no ɔne ne yɛ adwuma a ɛne sɛ ɛno a ɔtua no ade no wakɔ wakɔdi saa na mmaransɛm wei. Honourable, wo deɛ menim wo paa sɛdeɛ nsɛm ba a wosi yɛ w'adwuma fa aberanteɛ Ata wɔhwehwɛ mu kakra a woyɛɛ no, wɔwɔ yere, ɔwɔ mma ɛwɔ Buo kurom hɔ? Dɛdɛdɛ bi wɔn yere ne ba gɛɛ na ɔne ne te. Enti sisi ɛkɔ baa ne sɛyie no ɛmu no ɛwɔi ɛna ababaawa no sɛn ɛna ɔno nso ɔɔka? Ɛɛ mo ne deɛ sɛ ɛnɛ no ɛma polisifoɔ bɛfa kɔ nti no afei na wɔbɛbɔ abusuafoɔ no ama ne sɛ yɛsɛ n'abusuafoɔ no wɔ manso. Okay. Nti madamfo no ɛm sɛ n'abusuafoɔ so wɔ hɔ nti wɔbɛbɔ ɔmaame no amaneɛ. Nti anɔpa yi na yɛkɔ nkuo na wɔtumi ahu deɛ ɛkɔ akɔsi. Okay. Honorable, ɛneɛ sɛdeɛ ɛɛ mpanin se yɛte mpoano a na yɛte anwea mu. Follow up no ɛbɛ mu deɛ bɔ mmɔden ara na yɛ follow up no kama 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 ɛma me na ɛmɔ 12 no na deɛ ɛsɛ biara no nɔmba no a mede frɛ wo no ara na wapushi biribiara na yɛdi nkɔmɔ ɛde afa ho deɛ akɔ akɔsie wae. Mate, mate. Alright, meda ase honorable ɛyɛ uh, Basua uh, me wɔfa no no uh, buo kurom ɛna yɛkɔdi nkɔmɔ ɛndura anapa ɛna asɛm wei ɛno ɛbɛtɔ dwa sɛ ɛsi na ɔsi yɛnya abotrɛ. Ah, nsɛm rekɔ so paa, nsɛm rekɔ so paa, eei! Ha! Akua Ntwuah na mebɛsom ɛnnɛ awie, makra wo.